kakra. Ancha na Yesu Kristo aba. Amen. Asɛm yɛ no wa dansebifoɔ a yɛpɛ sɛ nnipa nyinaa hunu. Adeɛ baako a menim fra bɔdeɛ mfiti aseɛ. Awurade mpɛ. Mekasa fa ho na. Wogye me so a mepɛ. Amen. Amen. Mesrɛ wo. Bɔ w'adwe mpɔ sɛ wo ne Yesu Kristo bɛnante wɔ tenenee mu. Nkwagyeɛ ɛyɛ ankorankorɛ. Nkwagyeɛ ɛyɛ ankorankorɛ. Ɛma Satanfoɔ bi mu mfulu. Ɛna ne wadwene mfiri Nyame ho. Amen. Amen. Na deɛ baako a mepɛ sɛ nnɛ yɛ treaty fornication. Adwamammɔ. Akɔyɛ adeɛ bi a sɛnsɛn ɛnyɛ fɔreɛ bio. Adwamammɔ nyɛ fɔreɛ bio. Obi tumi de ne boyfriend ɛkɔ fie kɔkyea ne maame. Kɔkyea ne papa. Na papa ne maame no nso ɛma no akonnwa tra so. Na maame no aba me wura ɔhɔ te sɛe. Wodi aseɛ. Maame no tumi fra ne babaa. Na ɔde no akɔgyina mfitiri so wediɛ wohwɛ adwam. Wediɛ gramo. Wadi aseɛ. Wediɛ bɛrima papa na ade na bɛyi. Na ɔso ɔbɛwaawa anaa. I am Shishiani. What I said? Yes. The inner Mamma said, what show personality? That's it. And so so. It said, Jamamoy the Morgan said, Liga. And Jamamoy Liga. I said, Aquaraco Sua, no tempera. Teacher, you train at the opera to Mr. Seneca. What I said? Teacher, you are check what Dana, you know. Which means a pet. Teacher, you know, trap from three. And so now I quite die up a form one. No, I said a pet, or then I come back. Teacher for you know. The poor who I did the books, I had the coffee. Just I'm showing you my beer. Evening classes, I would do. Evening classes, I would do. Nobody. Vocational classes. Vocational classes. And now the control. Nti amman kwadaa na sorosoro asɛm de adwama bɔ akɔ ti sɛ dwom ade a yɛ tɔ MPC bɔ asɔfoɔ bɔ adiifoɔ bɔ adwama o ɛsɛ nyɛ bi a ɛyɛ nwanwa bio ade aseɛ wɔhene wɔyere wɔ nkonnwayera ne mporɔfoɔ bɛ ahyɛ nhyia wode aka wɔ sɛ ada baduru Solomon Omo so was kwasi o ya pa. Na brofo no nzapa na sesha. Na du Solomon. No akane sa. You say Samra boy or tempera. What you say this is? A German tempera sa na bi control. Wa wa yere asikafo a Ghana ha. O yere na brofo ba bru hia. O say the asiko. Mishoni aba akoso ara me wira ho. Aprosifoɔ ɛmaa ne mmarima mpɔtwe na akɔyɛ ti sɛ akɔyɛ deɛ bi anya fɔre bio. Meti hɔ misa sɛ akwadaa pia bɔnten. Obi tiri nya 27 years 30 years na bɛrima bi amfa ne ho nkaa ne da. Na ɔde mi na akɔsi ne pa di wɔn ɔde bɛ diw no. Wɔde nsa kɔka ne nufu a. Wotira ni ɔbɛtwa wadi so. And why you did this? What do you say? And so na bedroom. Ni ebu ya pasia bedroom. TV show. Ni a kesi aho. Film actors. Ya kesi aho. Anda ba de so de ntoma kuri aho. Ebu ya pa ma ye twa ma ni pa hye. Ma kwan so ma yi. Ya ma kwan wa ma no say yi. Yes. Radio so anadwo. Mo ka. Ya kan na mu asem nyina. Enti akwara no atofo na kura no. Anadwo no akɔhɛ ne da mu opie no ɔda. Not the inspiration no so. Ora nti mari kuri no wan sɛm nko a na ɛkɔ. Odi ahyɛ. Ntama me say anioma akɔso system no mu no. Enti ama na wo akwara no 15 years ya. Asai. Wo kɔ ka wo ba ka kyerɛ sɛ minim dada. Minim dada. Ya asɛm ni ye. Maako bi ana anya good training. Maako bi ana anya good training. Wo be kom no. Na ni ma bi suro nyame, ni papa suro nyame.
na de akwara na fa nyame wodi ase Simple. na akwara no focus awa na disuam Aboa no. maamefo bi ho wodi adwamamo na wo ne manyina ne mama nso na soro bia ne se ya nya ne ho ade ada enso awo ma nso ebi awo nan ebi awo nsia enti sa ne bano start no practice a on do the fo so ya sia eno adwamamo akoye bibi ti sha chase enya boa mu ade bio Enfa hintanyo. aya normal ya se bi ye aya normal enti be pese na ro pai papa pani awaware no asa tempra efi awakọ han efi awakọ han omutimu no ala wo sai nipa bi ti fi o ono nso aba han dan papa ne ba sa na tempra omutimi fa house girls nkwada na ababoa wo mo no ono bi da aya sia me kota bi ama wo na ko she hotel esa jama mo no akoya dia yan twamu asem Abi o. wodi ase Abi o. wahiri moja entufo ho regional minister moja entufo ho na mo kan priwanyi nsai na kwala ni kosu amokoto to ni oma mo a mo to condom gumu no mo se condom on fa ndai Je beba ni nemu. nso mira mi sha no sa kwala kosu na school ni atoto provisions manu condom bi anka ho nso na ye to di gum ya say provisions oh yes yeah can any talk about good news yeah to so na ye top provisions na ya to be a condom account for protection. me do say condom can provisions oh Say for more bamboo. oh yes yeah and the no a new cost system no no adwama mo di mo tintimai Papa. adwama mo di mo tintimai Papa. Jame so amen. I think Jeremiah or Isaiah. O se adwama mo mu no hwe no egu asase no ofi. Adwama mo mu no hwe no egu asase no ofi. Ti asem ni ye. Ade ma ko mi nim ni se nipa bi asase kro o ma bi a ye jagum. Ma adwama mo ko so nyame asotwe bo o ma no. Asotwe abo o ma no. Na me study Bible no, me tell ba be. Efri Adam so wọ́n wọ ntẹ́m bí awu ntẹ́m wọ́n wọ ntẹ́m bí ano wọ́n wọ ntẹ́m mìnyà adagye yasa analysis no wọ́n wọ ntẹ́m bí ano awu ntẹ́m the study Bible no amen ti asẹ́mi ni yẹ ẹnna mẹ́ntẹ́ wà deɛ sperms ẹ̀mẹ̀ nípa nyini ẹ̀mẹ̀ nípa adwene. The moment you shot that 14 years, you would drill sperms, no. What's up? We need to have a few shot. Hey. The kind of crouch now. Amen. Ya shall we? And the new man coso, say, I never call the real honey. I was a teacher for Bram Kola for the costume. No man for that. Kola to school, but to be connect, people no. No shit. What that's it? Or connect or triple no. No, uncle should be beer or triple no. The force in the crowd. The Okoswan. What that's it? The Okoswan. There's a Jamamono, just a whole dressing. I be a dress here. A Jamamono, a whole dressing. To be somebody beer. No, I am Bobo. I know what father we owe. What will be that you? Ya asem ni nti adwamamo dia me show to free ho because nyame ho ntramu ma nya dwamamfo da nyame ho ntramu ma mo dwaman da the pastor obi a wo tie me ni tie ni ye jo fa bible ne ye ni nkomo kakra the pastor obi a tie me na shabi me nkan woni me say Solomon Adwamamo ana ma Solomon free nyame nsa wa ni mo se mra so adwamamo na ma Solomon free nyame nsa Solomon ware sa tempera na mprofo 300
na ne ba no so na ne mprofo apum na koma akọ musunsumu ya semri ye and David Yes. David Uriah here who akono dara no oni o shawari a David shawari asa kumuni paka ho odi asia e de me trust am hwe Bible no mu aho na me akwa nipa ga baba wa me show baba no wa no tia no aye ho de Oh. wo ya ba ko bu sam jamo abrantia abayo na wa tu ncha no a sebi safo ma ko kokoko wa boa kedi du atem we aboa koko what you da no bi o timbe fa TV se on timbe na fa TV ni nkodi a wo kokoko na papa ka samaju watu na ndasi bi safo ba na nkoda so dia se kokoko nya ho ade nti oba na wa da ncha no abrantia tonsu na wo kan na wo boa raba ba na wo kan wo ba da ncha wo nya ho ade wo ya bonsha ara wa sa ka tira wo de me show amen nti abrantia wo tie me you need to repent jani friend dem amo Amen. na jamamo e dua aso aba ajamamo ye dua o aso aba wọ́n ṣe yẹ ọ̀hún ọ̀hún bá tiri o dabi jẹ́bẹ̀ sọ amen amen nka ní kura nfa nkyerẹ́ o ewi ase wẹ̀ mu no wọ́n bá ka ní kura sa all the kings ẹ̀yẹ santi nkwo ahemfo a minim Ghana ha deɛ maako bi dadi dɛm ɔmo suro nyame ɔmo di ɔmo tumi ni ɔmo akɔ ni ɔmo di ahyɛ ɔmo nsam yasɛm de mu MPs sɛ ɛba fɔ ɔmo yɛ rally paa adwama yɛ ɔmo bɔ no na ade ketewa ɔmo kɔ na ma titi kaa no regional minister bi no Kumasi a na ne girlfriend wɔ mako papa pani a wanyini papa pani a wanyini o na ne girlfriend onuru 18 years 17 to cash ne fo otimi tofu bi ho 50 million ne kura akala no so de hwa no Tonso aka ono so kan odi asia otimi de to last speaker no afra papa no ona e kasa na mfafo odie How is that the city? The person na pai beware, be very careful. That's right. Only now. Because jamamo anyi nyame akwanfo ade o. Obi obo jamai ni se wonu ani padua. Pa. Why ya here? No obo jamai no. O se ni padua. Wo kreti yare ba ho. HIV ba chew. Kwasem. Ama hepatitis ayo. Gonorrhea ba yo. At the same time, the mere can wash out to give. Then now did this animal winning about. When the man catch now. Oh, I'm too far off. I looked it. Ababa one body na should be a look. Yeah. What about an assume? Ntadia bi o hihye ne fie ho. We couldn't enough for fie ho. O tu fie. Ma yan bebre. Jab at the bema so. On kwadwuma. Ada na jama ba yawo. Me person na. Yan koma twetwe no about the do. The can be a Galatians 5. The person me tell say nyame mpa dwama. Mpa. Too much. Yesu kra de na o say no. O kan ma tio 5 for kra de. Ye bi kan ho. Sanka mo pon da wuru TV super mo panifo. Parida no do oye bi oba da no. Mani asem no. E kwa biti so bi kan wasem. Ajama mo dia. Female test. Nensini ma bi o mo ye ni. Female test. Presenters. Footballers. And that could do. I know Biden and so on. What she asked my wife. What's your name? A boom this hour. You're correct. But I'm a castle. Maybe I have no money. Jemasha, amen. Matthew 5. The pastor, verse 27 or can be. Awade sɛ mo ate sɛ wɔka sɛ nsia awade na media me sɛ mo sɛ obiara ɔyɛ ɔbaa na ne kɔ dɔn no wafa na kuma mu dada
What say what you Obiara wa show ba. Na ne kon. Akono man. Afano. To ya tia. Ana che no nso se. Ba akofo nso ebo adwaman. Ni si da. Baba akuntumi. Ba akofo mo adwaman. Yabi. Enti se ma show na me kwa adode a na me no na abo adwaman. No. Ah me hwe wo no. What ya tia? What did I say? Jamaso amen. Amen. Satan amawa gene. Abasampa. So dress is an other track to obi. No dey adwene na dress. Why say? What dress is so contract to obi? What you say? A sorry for your Quran or Tracy and who go. Why not can you so a TV show? Or a Trashua, not Chessa, when to mean trash straight. I'm not coming out of my now. Go. What is it TV show? Why did you show you own? I come to our bonnet. Amen. Amen. Jamaso amen. Amen. So we show TV sleepy. Oh. Now we show man good swap. I told you that. Presenters in show on wire and the wire on this one. Some will be glad to be sexual dress. Not the when you go. Who do you show me? The when you go. What could to the poor sing you are go. Why do you say we are crossing your young country? And I won't have if it's a sunny why you're on the side of Subantia. The why you're who are down. Baba Biaba Wara, Baba for no better. If you say you are exposing yourself to men. That's right. What you are here? Always you are all exposed to. Jamaso amen. Because I can't correct you. Ajamamonyo. Joe, you can't what is saying? Because what's about Jamai? The can't what is saying? Galatians 5:19. The boss woman. The free onipa sumuba. Nipa su enye nyamesu. Nipa su. Jamaso amen. Amen. Ye wo nipa su enye nyamesu. Nipa bia ode ne su e na ye adwuma no. Say nipa ne kwa bu nsam je. Udie de. Nipa su kwa bu nsam. Amen. So one fa nyamesu a wo be kwa bu nsam je. Woje be so amepa amen. Amen. Enti ye ntia o say na honam ose na honam nyuma na da di pefe ene adwamammo. First one. Honam nyuma do. Honam we. Na dwuma aye. Ada di pefe. Dia di kan ya dia bai. Adwamammo. Mamo. Anto obi oba dwaman bi anya huhum ni. Wo ya honam nipa. Jamaso amen. Amen. Obi oba dwaman bi anu. Wo nya huhum ni. Wo ya honam nipa. What you show me, amen. Amen. Young Ephesians 5, verse 3. Ephesians chapter 5, verse 3. Number 3. What's a bonny kwan? Bonny about to be a soon, Quadja. Na adwamammo efie de yo nyina na ndie. Saboso. What's your jamamo? And if you do you near libre. Ma modi mo bu. Let us a jamamo to be soon, Quadja. I never about you. Jamaso, amen. Amen. The assembly me pesa. Obi a wo tie me ni tie ni ye. Na so wo ka tie wo nua, wa ka kire no. Amen. Amen. Ghana fo asofo, aja nsem we ka. Oh. Ya dey say, wa ba wura so da no ho no de. Owie. But in this you need to lose something to get something. That's right. Lose to Satan free bram. Amen. Now when you Christ, our bram. What do you say? Our soul lose so baby. Now when you baby, that is the scripture. Because so be our team and now and team ye. Jamaso amen. Amen. A sequel. 1 Corinthians and so Kasabi. 6 verse 9. 1 Corinthians chapter 6. Verse number 9. What's it in your ye? What's your dear your friend at 10? Who ye? I am dear who here. And as someone say one thing and Yankopon in you know. Or the cousin be one more. Mama one damo. So one thing. And Yankopon in you know. Mama one damo. I say a jamamo for. What a Jaman. So big one Jaman I am 10 frat and crack.
Okay, you know, Hokara. Me boy, me girl. When you are me who are there, me in the tour. Minute, yeah. Jamaso, amen. Amen. Prostitute. What you so amen. Amen. Obi oya lesbian, obi oya gay. Amen. The matter what you say. Seba. Was it the moon say? One I want no. One I want to know. Nyankopa hini no. Who be another? Jaman was it Jaman? Was it Jaman Fontaine? Internet. Jaman into internet. The Bashan me call one by one. That's right. Now tia see. Amen. What you so amen. Amen. Tia somebody yo. What you say Jesus? You kwatire oba bi wa Jaman mom. I don't know Christ. Say Christ mu na pray. O man privilege. Kwanya. What you so amen. Amen. Wawura. Ya tire oba ye Jaman mom pray. Na most of my man say obi otu say yensi na bo. Na won so say na wo kafa. Ana Yesu si wan kafa obi o mo adwaman da o. O se de onye bone da. We ba tawa ja se. Oni kan to wo. Jebe so amen. Amen. Obu nyina ja no wi aya no. Obu sa oba ne kwese so oba. Wa no totofo ne wan. O so ni ho. O so ma mu fo. Osedabi oseni emenso ni mufo. Jemasho amen. Amen. Na mo wo kono. Anko ya boni ni biyo. Na biya chawe anya biya ba. Amaso. Anu jese Christ peneso se obi nkoba gama. E ba cha wa jase. Sempa. Ayo busudia de ma sorry. So bi bo jama no ti sorry. What you so amen. Amen. We can't correct it on mental. We poison. What you so amen. Amen. Mental. Also, quite your week here. The matter what you say. Young officials. Official. Or they say first okay. I mean, First Corinthians chapter 5. 9 so become. 1 Corinthians chapter 5 verse 5, 9. Well, mu Paul kokobo. Paul Toronto for koko. Ama But one on fa. To say ya na ya bokoko ya. Wa so ya kire ban no. No fa hwe yo. What you say? Sasebili. Oni nam hotels. Adai. Ahomati na aba fie. Obi bu say asme ko all night. Do kan ya no. What you say? City hotel na ugro. Lazab hotel na agro. What you say? Hotel na ani na mo. Ya peke okwa ho. O dress full. Na jira kwa ho. Na ba ma jim fo ba fa na o du ko fie. Enti wa wo say o ya bia. Oh. O so yare. Oh. O so yare. Amira yare ni ba bia ni nyamuri. Jemasho amen. Amen. Ti so be ti afori. No Jamanfo aya neje no so. Nokura. Ye woni mo ya bia mo bom no. Adwaman nti. So ona to jam. Ma nyum to na je ta mo bom no. Cause so O sa so funti on ti men sakra. On ko sakra. So be ti ni sakra on ko sakra. E ba ta wa ja se. Yan ka so ntimi. But on ko sakra. There were so many presenters. Obeka news. Say odene ba na eka news no. Say atade na se no ode ba adwuma no. Ano dey come. Baba boy say oho na timpro. Say te say say na bo na headlines yo. Oh, too much. What you say? Me shut TV so na me tell radio stations ah. Na me cry out. Oh, na mama ye dey mo. Amen. Amen. Asempa na me kano. Asempa me say jama mo dia. Mo fa hwe mo. Everybody say me kan tell we me nta. Yeah. Jama say amen. Amen. Okay. Colossians chapter 3 verse 5. Ba konsumie Jeremiah chapter 6 3 to 9. Colossians chapter 3 verse 5. Ejimu nkuma kwa e wa asase so no. Wo say yayi nti enkwaji nti.
Kumakwano. Was for him yanti. Kumakwano. Kumwakwa ewa sase so. Ajamamo. Ah. Jamaso kasa amen. Amen. Wakwa ewa sase so. Kuno. Wasi kuno. Gaman. Mobi ankasa we sebi uba ma. So kumakwano. That's right. But I don't for through Christ. But what I say? There's no need. Satan like clover. What's it called? What's that for? Jamamo. Jarabo so kasembi. Na jamamo wa munishiti. What's it say? Na jamamo wa munishiti. What's it? Jamamo. Wa munishie no ntino egu asase no mfi. Na wani ogoni biato awade. Na ne buo ni nua ato aware. Na ye nyina mu mpomi nua ba consider amfa na to nyina ansa na mabenti. Yes. Wakada ni yasi. What's that? When you say bosom so be jamamo. Jamai. Kristo ni a ofra so fi okọ bosom so. Won so boy jamai. Say ya bo me bia. No adu antoa so okodare. Okodare. So Kristo ni ampa. Ejamamo. Asai me say nipa bebre kanton so na kwa. Hiri baba dia say easy to voice out. What you say? I don't feel my test di abure. Hiri baba. What you say? Akwala bia na me baby. Bonse owa anu de nsato so. No anu emu na to form. Because when we deliverance the amount for you. Don't so you. Jesus Jimmy. Na fe ma pe jena wona ma so si. E ba sanda. Obi a wo tie me hwe yie. Anye wa dey say me fiancé ni, me boyfriend ni, me chick ni, wa wie ye ni asam. Obi ye. No baba say an kwa hwedam. Na de mi o ma wura wase. Wa wo fa wo. Wa o fa wo. What you say? Wa o fa wo akosto akoto be ma be. Ah, see there. Ya wo de fa wo pro na down. See there to visa. Na bi so akoto statue. Te so oba. No afo oba no. Oh. Bone ho akoma dede. What you say? Me kan kura tro. Wa wi ya onkwaje. Jena onkwaje on jena okra ho. Jena ba bi ada che okra ba kro. Amen. Anu ni ade ahia. Jena so amen. And they are from my bonnet to so. You pay in the day. Na. VIP come. Ni afaba. Ka share ya. You understand to sikai. Okay. Ani atakurata yi. Ya from my home. Wa ma ko from tosh. Customs fobi wo wiram. Customs o border so. Wa ma ko from yo me free Togo. Akofo yo me free Cote d'Ivoire ni ada border so no. Ya from my wo wiram. Okay, I'm saying, unless I do to me. So bad do to the family. You have a drop. Then I am my jam or my jam one duty. One duty. What do you say? I quite a shot, Canano. Why am I not told them? A bundle we are some produce some production of Rate. Mo be use ni sa o ya lo asata de no be dire TV so o dan dan ho ana se mo ko wie oh anu mo to na pem a he na to afa nyame nyame pa stop no ana to ni mo kan to o be de yara o be de won mo na yara adwaman ni mo o be de yara na wo ma na producers kwa sha se mo de yan to bebre wi ya ba e bi de o de ma to de ya bi kura woni. Ya se e bi ni yo. You are never come run cherry akura no. Ayira man. Ana boninti. The kind of crime to four. But you ought to jump. But a Jama said, shout. What can you walk? Young boy, I'm back on you. A man, kwa.
Why? Me. Ah. Asam para me catch on. Me pasa. Obi an tie me yie pa. Efisa e ma sem hia. E ma sem hia. Ya sem ri. Joe, for Bible. Be Romans chapter 1 verse 24. Romans chapter 1 verse 24. 24. Amanama mu fo mu subo. Adia ye mu subo. Amanama mu fo adia ye. Amanama ye mu subo. Me ya me firi mu subo. Me ya me firi jamamo. Se musuo. Se musuo se barema fo barema. So ba fo ba. O firi mu subo. Jemaso amen. O se ye musuo. Yes. Musuo so a wote ase. So nipa fa nipa wo wiram e musuo so. O fa ni won suo ho ebesi na. Si abato so fo ba won suo ho a. Aba wo. Ahwefudu ba kwa hifes. Niema oberi ono. What you say? Yes. And so now a wiram. Amasa. Nti Onyankopon so gya wo ma ifi. Gya wo ma fi. Wanakoma akonom. Wanakoma akonom. So mbo woni padua da pa wo mu efise sisa Nyankopon no kura di atro no fere no so body a osen obo ade a wosira ne da ye nti Nyankopon so gya wo ma aniwuo akono na wo ma de wona mfoma Yankofa ye be ne kwan so nsesa de mfa ne kwan so ana oba ware ba na bare ma fa bare ma oba ware ba o na bare ma fa bare ma na sefo so gira property so achi so ba wale ba no be ma wale ba. What you say? Hwe musubo. Abia Sodom and Gomorrah fo ye me nyame apanichi ko. Asano and that ya jiatu. What you so amepa amen. Amen. Me breka sha me pa cha jo. Me pasa. And so make kai bo me. Me pasa obia chia bi. Ja se huni. Bia Ezekiel 16:16. Ezekiel 16. And Ezekiel 23:18 to okay, can 23 no. Ezekiel 18 to 21. Ezekiel 23:18 to 21. Ose na oyi adwamamo adi. Oyi adwamamo di. Na oyi na jeja so. Oyi adeja so. Na me krati free ne ho. Na oyi na adwamamo adi na oyi na jeja so na me kra free ne ho. Me papa man ka bi. Wow. Akonkuru asem. What you say? So, obi so pe onya ho ade na pene na de na chi ko woro ho obo ni kadini se wam na wrade kra trafo no grenzo dia ba dwamatum se ye na wrade kra trafo ne ko na God spirit trafo jema so ama enti so ba Kristo ni o so very careful and terminal na do ma trafo mu rock the crack trafo what is it na fa na ni ka ho bio if you say what say asoda what the fear cannot ya se bi ye and the yara just say ya me say be di wachi no the kind of crack Ezekiel 23 ya se mo 18 no Ose ana oyi na dwamama die na oyi na deja so. Oyi na dwamama di. Na oyi na deja so. Oyi na deja so. Na me kra. Wa na me kra te ne ho free no ho. To so kakra. Sade me kra te ne ho free. Ni nua no ho no. Ni nua. No ma na dwamama no do so ala. Do so. E de kai ne maba wa bremu. Na obo adwaman. Na dodo de bo adwaman. Zima sase so. Zima sase so. Na ne bere won penafo a won bari mate se mfunu mu de. No ho bate sa ponko de. How say what you can? Oi. And then you change mama. When you do so. Idi em ko ni de wame. What you say? Obi timi jira radio so kan. Some kete. Pedi oposim. What you say? Bible timi ka some Bible man pano. Because when you see am ani. There's what you say. As a member who difference. No mo tuntum. And they come out. And you say, sometimes so small who rubber. Easy. What do dear easy. And what do for swabber? Also, yes. Such a Bible shot, but I'll not wow. I know they don't know you.
Off. What is it? Brano for drunker. Now you to set trade. So percent and some half or Bayama. Don't question some. This is me. That's only. And then a man on the power shadow. The person that Oba John Baby am shout. So I'm put giant. I abomination to God. Yeah, the crab cheerful. The crab cheerful. The crab a cheerful. Never back of you. What you saw, Amen. When you say, so a young boy, no one sits about 25, 26. One can pro to 30. Now for about them, so far about we talk to. Oh, more condemn. This one a job. More condemn. Them so Amen. Amen. No, I can't say. As a transfer job by one farmer. To us, Into us. But when you say one question, Idi Amin. What do you say? One question Judas. One question John. Or some more Nietzsche. That's somebody. A branch of a shroud. Miss Shroud. Oh, you knew what all. A manty. You knew that. Yeah, the Twa magazine on what be. A manty. What's on to me, Mobra? Maybe. There's a what's I come for. Why would you dance as it's coming out so? Because your girlfriend's that's a four. Then you also a dear dancer saying, I mean, Nika. What is here? I walk up upon 4 foul. No man 4 foul. Carpenter 4 foul. No switcher 4 foul. I will who met you 4 foul. I don't try the front, try that young boyfriend. What far from them passing? The book at Robin. Yeah, down. The book. What do you say? Too much. Now, none of so far, man, you can't say it. From Manua, you can't say it. What do you say? Now, Piscao for the young pastor to you. What should you don't peer to? A good president. President, a dada be a babuko. On a macro, a German. A bit Fabiana Perja. Mama artifice. You know what the down rough. There are somebody. Now with the crosswa. Obia was someone nana. What he can see me. Let's say you are good. Bonada just what's up by what? If you do not. Now by what who never master to know. Oh, Pio. What you say? And the night of time is now. About you met you in the year. And the Mamma, Joe, be a Proverbs 5. Oh, now you have be a Proverbs 7, number 4. Proverbs chapter 5, verse 1. Ajamoho Kokobo. What's your Jamamo? Why are Kokobo Yabo? Meba tie minyansa. Solomon, mammy. Added to Solomon. Meba tie minyansa. Oh, one Solomon, dear, a foot you will make us a Solomon, dear. One. Jamaso, Amen. Amen. 7 and 5 from. Make us a Solomon, dear, one dear. Every year, Namapono. Solomon, we are yet no Yamadia. What's in the back here? What's in the back? Tie minyansa. Tie minyansa. Bere waswase ma menti ase. Bere waswase. Fama o maame menti ase. Na ohwe wadwempa so. Na be hwe wadwempa so. Na wano akora nimdie. Na wano akora nimdie. Oba na nani anochiwo a soso. Wose oba na nani. Na no chiwo. Na no achi ewo. So. Na nanu ya trose. Abawo. What do you say? Oba tebe na no afa ho be yu dwetira ma. Jamaso amen. Amen. To so kai. Ose na wahwe adwempa so wano akora nimdie na oba nani anochi ewo soso na no ye trose ne engo. Na no tocha ngo. Na chire na yanyono se onyono. Na chire no enyono se onyono. Enam te se enkante no na no nam che sika no fanu. Ne nan se no ko owuom. Sa ma no. Wona atutufu asem no waka no. Ne nan se no ko owuom. Asam adu na na motutu kro. Anya waje se o gafra ne ya nko awde o. Ya oni mu. Magazi ya fani inji achi inji. So nko na ma 5 cities na. Tia 7 no dia tia 8 9. Jeme so amen. Amen. Ya fani inji achi. Ti asem ni. Onso ya ma show. Wo kan ya ma show. Ti asem ni. O ka asem bi wo sisai. Asam adu na na motutu kro enko kwa yi. Asam adu. Adamani bebre yare ya champion. Ya ye won. Ewa bona dem ko no nkwam. Ta. Oba o ace. Ani ba ma oni ace mechia. O mechia 40 times. Asam ma nanya. But ba ma o ace no oba hia na wanya.
I said, try to say, one of the discharge your mouth. Okay. So, yes. Asama na namoto tukro na enkwa idea. Asama na namoto tukro. Enkwa de onkwa ada. Na nkwa de onkwa. Na mo chinchini kodie onim ho. Na lamo chinchini kodie onim ho. Nam sa na afi mamu ntie me. Me matie. Na munyi mo ho mfiri na numu nsam ho. Na numu nsam ho. Ma wakwa ye mfiri ne ho nkwa ati. Ma wakwa mfiri dwamanfo nkwa ati. Na me ni fi apona. Na me ni fi apona. Wanfo wani di amabinom. Na wanfo wani di amabinom. Ni wo mfie a matiri modemfo. Hallelujah. Amen. Na wo mfie nso ya fa matiri modemfo. Oh wani wade ama. Oh wadi wade ama. Wadwuma de antra obi mu fie. What you say? Obi mama be di wade wo be wo. Mo bi be di wade afo waja pade. Shamanfo bi twa wona so. Na wona edi achi ni wan pene. Na te ya ne be bon. Abu apene. Se me ni padua na me ho na masa. Se me ni padua ane me ho ansi no no. We ni padua no ho na mo be se. Na wan ka se oh se me tane atene. Se me tane atene. Na makoma kire mi kan. Na man tie ma kire fo. Mama mera maso ase mama ni nyansa kire. Kuma se se me bone kura asafo dwabom. Bone asafo ni dwabom. Asafo dwabom. Numabula mu nsuo. Owi a wo se ma wo ye. Wakabura mu nsuo wo ye. Tano no kwa ho. Sa wo ye nko aho. Nsuo esani free asutirim. What you say? Wabura mu nsuo wo ye nko a tena no ho. Jameso amen. Amen. En kase me fo baba ko kan wa na me yiri bevu me. Enya nyansa. E ma nyina free if mu. What you say? Yes. No wabura mu nsuo. That's right. To aso kai. Wase numabula mu nsuo. Ai. Numabula mu nsuo ni nsuo esani free wasutirim. Wasutirim. Wo nsuo ni wabebusu afiradi. Yes. Na ya monte nsuo asutiri. Ebe yo nkwala wodia. Na nya wo no ho bia dia. Me da se. Me pa so ma djema bia o tie ma. On tie ni ye. Enne e ye futuo wo. Futuo. Me kan ya kirawo. Asko fo nkwada ayam se. E ma se. Ayam se ma se. Di memeti prema ho. Fo nkwada. We ayam akwan. Yam ye school na binyam. Onya sem tuwa. Samomo saba papa. Yam ye school na binyam. Why se papa? Why so jai? Why se kraman? Onu me school no. Mama no so be back from school. Afi. Come on the beda. Come on check it. Papa ain't check it. What you say ya ni guaba. What you say? Obi ya efio wi a o ti be ye ko. Wasi adwamabo. Ne na tutu asamado. Proverbs also ba kasem. Verse 1 adwamamo ne esuaba. Wasi esuaba. Me so say for adwamamo esuaba. Beba dimension. Wasi so ko adwamamo ya ba wo ba so. Beba no. Afa think ka do. Beba dimension so. Solomon ma na no. Wasi beba dimension so. The family man semsie. Famran semsie. Di memena semsie ne nya enkwa. Di memena semsie so. Na wanya nkwa de. Ne bu memena so ni wakurutwe wusi. Bu memena semsie ni kurutwe wusi. Fatitire won satean so. Fatitire won satean. Na hwe na akoma pono so. Akoma pono so. Ka che nyansa se mi nua ba na. Nyansa. Wo ya mi nua ba. O fe hunu se wadamfo. Fe hunu se wadamfo. Na hwe so fi oba na nani ho. Oba na nani. E fi oba ho a waka ko sem. Nani. Jameso amen. Amen. Obi tumi de se wa shana tade. San pabwa. No the bag is very cold. No nam kejeti. One nam kantamanto. One topic. Wow. What you say? Store by store. Obi na pega no sa. Say am sire mu begu. Eh boy say. Jameso amen. Amen. In fact we say no adano no akoto we no adano. O enyina no de ni to ho. No adano no. O se bamba dwan. Bamba kraman. Bo so gina ho. Onu so bo base se brekuo. Sure. Saga su so no anto ni no si abontia. Abasam se ya. Ati to retro me koto. Fuja ni so hunu sira. Lakako. Eti afia. What we did in Abba. To show your bad dear, be very clever. Wokuru. Na dia ba ko me unse se na ma ko tempra. Na na ye kire no akokra no oboro. O nsa so be bu ko to da na se kasa lobo. Me das bo me na me film. Bo me na next me kwaji aye. Oba bu oba no. Oba say deny and certain strategy. What you say? Oba say deny bu oba no. So ka kire bi o so gu animals. And you na bu animals yo. One kasa you are disgracing yourself. Nyame atwene ho afiri ho so woni mu a.
jẹmẹ sọ amen jọ to aso. efurọba ọhọ a ọka dọkọdọkọ sẹm. dọkọdọkọ sẹm. ọsì mi firi mi da mpoma. mi firi mi da mpoma. mẹ ni mu nankasa mu mi hwẹ. mẹ ni ankasa nkasa mu. ana mi hwẹ ase kọ afuo nu mu. na maame ni tẹ window. maame ni n'o tẹ window. ọsì mi firi mi da mpoma mi huni. mẹ ni mu ankasa mu mi hwẹ. ni ankasa mu ni wa ankasa mu. ɛhwɛ na mi hwɛ te kɔ afuo nu mu. antete kɔ afuo nu. ana mi hunu mɔfra no mu aberantewa bi a ɔni ti. ɔpere abɔnten bɛn ne ntwea. ti asɛm ni o ɔpere abɔnten so ɛbɛn ne ntwea so. ɔsane fa ne fie kwan. ɔtɔ dɛ bi a no ɔsane yɛ sɛ ni ɔkɔ fie. ɛbrɛ adeɛ de sa. mmerɛ adeɛ sa. enwummerɛ anadwo. ɛkɔnkɔn ne esum mu. esum kɔnkɔn mu. na hwɛ ana ɔbaa bi hyia ano. ɔbaa bi hyia. ne fɛ dwamanfo tam na kɔma so asene. ataadeɛ hyɛ no no ɛyɛ dwamanfo ataadeɛ. some spirit. ataadeɛ bɛhu ne ba. sexy ata. ataadeɛ bɛhu sɛ ne pants biabia ne to. ataadeɛ bɛhu sɛ ne ahweneɛ. o di aseɛ. ti asɛm ni yio. fɛ dwamanfo tam. ofura dwamanfo tam. na kɔma asene. saa maa no wɔde nso ɔbɛka n'asɛm. na kɔma asene. wagyigya nna sonson asoro. jɛmɛ sɔ amen. ɔbaa bi a wɔn nua se yie no ɔyɛ ɔbaa na kɔma asene. ɔkɔ asɔre bɛnyɛ deɛ sɔfo kan wɔyɛ de ɔfa. jɛmɛ sɔ amen. na kɔma asene. wagyigya. ne nan ntena ne fie. saa maa ne ntena fie. sese wɔ mmorɔ no so. jɛmɛ sɔ amen. o bɛ se ani ɛsita. mmorɔ no so no. o bɛ se ani kurofo. mmorɔ no so. o bɛ se ani takwama kuro mmorɔ no so. suame bɛ hyia no. de kyɛm so bɛhu no. wosi zongo nso bɛ hyia no. o bɛ tɛ fa alaba so bɛ akɔto so wɔtɔ. that's right. santiri wuta. santiri tiɲɛ deɛ ɔnkɔ n'o bɛ si. ɛna asɛm kete obu ne wɔ sere. o ti a se. bɛɛ bia wusi ɔbɛ. o bɛ do kwada so n'o bɔ hɔ. Asoli asiase. C'est pas ça vous allez vous fitir. Le fou. Audio Jungle.